sɛ ɛbɛyɛ mu bɛdwene. Yɛsan nso gyina Kumasi mantam hɔ ara baabi, abaamua bi a seesei a mmaamua yi abɛ obiara afɔ so sɛ ɔno deɛ ɔde ne nsa anaasɛ ɔde ne ti bɛsoa adeɛ de ayɛ adwuma anaasɛ ɔde ne yere bɛakɔtiti cement, mason, labourer yi, ɛɛ sɛ Kwaku mu nyinaa ayi atwitwa kamala yi, kyerɛ sɛ Kwasi mu nyinaa atwitwa kamala yi, berɛ yi so ɔno deɛ ɔmpɛ were bi mfa ne ne were nyɛ na mmom korɔmfoɔ akorɔ no na ɔno ɔbɛbɔ nti saa ayi nkorɔfoɔ yɛfrɛ no the testness of the ham adeɛ no ɛhyɛ w'anum koraa kɔ ɔbɛbie w'anum ma wayi na wohwɛ abamuwa yi korɔ no nso no a ɔbɔ no a ɛyɛ tan ɛ owura drugstore yi condom na wayi vitamin C ɔte baako pɛ fi mu na wagya nkaa no nyinaa ato hɔ wei wei korɔ no wei wei deɛ mewie a mɛ mɛsrɛ sɛ asɔfoɔ nhwɛ mu ma no ɛwɔ shop na ɔbɛwura na wayi pampers na wayi pad sanitary pad ɛɛ na ɛno nso wafa bi ah wo shop na ɔbɛwura na wayi nkateɛ bɔga wo laptop ano wafa kyerɛ sɛ korɔ no no beebiara bi wɔ mu. Sɛbe ɔhyia ɔbaa koraa na wakɔsua dompe yi, sɛ wamfa anhyɛ baabi yie a, ɔbɛwia de akɔ. Mm. Kyerɛ sɛ abarimaa yi korɔ no a ɔbɔ no, ɛyɛ tan, ɛyɛ tan, wodwene ho a wonte ase. Ei, na awerɛhosɛm kɛse a ɛwɔ mu paa sɛ, saa a ɔbɔ korɔ no no a, maame bi yɛ abatan bɔne, wate? Sɛ ɔbɔ ne maame nim sɛ akwadaa yi, dwuma a ɔde ne yere yɛ die ne korɔ no papa paa. Enti ɔkɔbɔ korɔ no no ba na ne maame agye nneɛma no. Ei! Onya yɛ a na ɔde mmirika na wato afa ne maame gyaade na ne maame asɔ no sɛ kaw na ɔde ato kitchen hɔ. Ɔse Kwaku san kɔ biom. Ɛɛ ɔde Kwaku tɛtɛ. Ɔse Kwaku san kɔ biom. Ɔse wonyaa dɛn? Na neɛ wabɔ wura kɔ store. Na wakɔ yi nam a yɛtwa ne ti ne ayi short short ne nyinaa wakɔ paake. Na ne maame aho ɛno saa da no ne nkwan so. Se dɛdɛdɛdɛdɛ. na ne maame asɛvo no, na kyerɛ sɛ korɔno no a ɔbɔ no, ne maame de abɔsoɔ abɔ ne yam ataa n'akyi ɛna akwadaa yi bɔ korɔno a ɛmu ɔden. Abarimaa 21 years a mogya di afurusane wɔ wo mu a wobɛtumi ayɛ adwuma de abɛhwɛ sɛ maame no koraa wohu no ɛyɛ mmɔbɔ kɛkɛ. Wei na korɔno no baako de amfa polisifoɔ ne nsa ne ne ɛyi de handcuff dwam. Wo wia nneɛma no a wode kɔ he a? Ɔse me maame nim ho bi. Ayɛ a bebree no ara me maame ɛna mede kɔ. Mefa no provision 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 ne deɛ a ɛne ɛnam side ne deɛ a tomatoes ne adeɛ ne deɛ me maame gyaade na ɛkɔ. Na me maame nso nim sɛ meyɛ saa. Na laptops ne adeɛ ne deɛ ɛndeɛ me ara metɔn a na masan abrɛ me maame sika no bi. Enti saa berɛ yi deɛ, aban nsa kita maame ne ne ba yi. Wohwɛ koraa ɛyɛ awerɛho. Na handcuff gu maame ne ne ba nsa. Na wɔn kɔ wie ɛyi ɛyɛ court no, court sɛ maame no deɛ yɛbɛ yɛbɛ fine no. Maame no deɛ yɛ fine no atwa sika to no so sɛ wɔmmɛtua. Sɛ wannya deɛ a, na kyerɛ sɛ ɔkɔka ne ba no. Ne ba no nso yɛ gyeli no ɛyɛ bosome baako baako, 23 months. Mewie a mɛma Kwasi akakriti ama me na mahwɛ sɛ ɛyɛ how many ayi na mede abrɛ atiefoɔ. Mesrɛ yɛnkɔ berɛ a polisifoɔ kɔkye abaamua yi mmra sisi a. Afei ne kyerɛ mu wɔ Nkwanta, ɛno wɔ Oti mantam mu. Na abranteɛ bi a yɛfrɛ no Kwabena Tete. Na abranteɛ yi deɛ wɔn deɛ wɔse adwuma a yɛde yɛn nsa yɛ paa na yɛsa mfifire ansa na yɛdidi no wɔnyɛ bi da. Amanfoɔ nnoɔma nkoa na ɔbɛwia saa bɔ korɔ no wɔ kurom hɔ saa. Mpanyinfoɔ ka na ɔbɔ na moto mu gɔn wɔ sɛ ɛno ara ne adwuma ɛwɔ hɔ a wɔn deɛ wɔbɛtumi ayɛ. Binom sɛ ɛɛ sɛbi sɛbi tuutuu ne teretere na wɔbɛyɛ. Ɔno deɛ wɔde ne nsa bɛwia amanfoɔ nnoɔma saa. Na wɔkye no na yɛabo no kakra na yɛgya no, wɔkye no na yɛabo no kakra na yɛgya no. Na wei deɛ wɔkye no no, wɔde no kɔpie mu wɔ Nkwanta District Magistrate Court ama court ahyɛ sɛ wɔnkɔda afiase abosome mmaako mmaako 23. Yɛma ne boni Caleb Akwasi Ali reba ahoma no so na wɔde nkyerɛmu a ɛsɛ no ama yɛn. Caleb, ma hɛ. Me nua panyin Obodu, mekyia wo paa, mekyia atiefoɔ. Na aberanteɛ ɛyi Kwabena Tɛtɛ wɔ se adwuma nni nkwanta nti na ɛyi korɔ no nko ara na ɔde asi n'ani so a nnɛ wɔkɔ afiase yi. Ao, ɛno na wɔka no bɔkɔɔ se ɛyɛ Kwabena Tɛtɛ adwuma a wɔde ato ne ho so ne sɛ korɔno. Korɔno a yɛfrɛ no korɔno deɛ, waben asɛdɛre mu paa yɛ a ɛyɛ October ɛde October bosome yi mu ɛna September bosome atwa mu no mu deɛ, Korɔno a aberanteɛ yi abobɔ wɔ yɛn mpɔtam ha no, ɛso bi mmaa yɛn mpɔtam hanom da. Na ɛsɛ container a na wabu, ɛba ne kiosk a na wabu, wo dan mu a na wabɔ wura mu na ɔfa nneɛma saa. Sɛ wohwɛ mfonin a ɛda w'anim no a, ɛyɛ TV Ɛna decoders, kyerɛ sɛ nneɛma no deɛ wɔfa no saa. Ɛno na apolisifoɔ hmm. Lee, Samina ne bag, mmaa bag esi hɔ nyinaa, ɔno ara na awia ne malt ne powder nyinaa. Mmaa bag owia, malt, powder, kente. Ɛɛ asɛ mehu mehu pad bi o. Ɛnyɛ sanitary pad na ɔwiawia ka ho yi. Sanitary pad ɔkɔtɔ ama ne girl nso gye sɛ ɔkɔwia. Gye sɛ ɔkɔwia bi yɛ. Akɔ akorɔ no wɔtan. Kyerɛ sɛ owia condom, condoms nyinaa owia. Owia condom nyinaa. Owia pain killers. Kyerɛ sɛ no korɔ no deɛ ɛtan paa. Na ɔbɔ wura ɛyɛ cold store a ɛnam carton carton yi a yɛapaki na wɔsoa sɛ carton no bɛyɛ du o, edu mmienu o, edu mmiɛnsa o na ɔsoa de kɔ saa. Ɛno na ɔkɔ akɔbɔ korɔ no na Kofi Antoata a yɛn nsa akɔ akɔka no a apolisifoɔ ɛyɛ Detective Inspector Nkansah ne ne mpanyinfoɔ asɔ n'akyi a yɛde no aba abɛgyina mmara no ano. Na His Worship Joseph Evans ne Okofa tenaa nsɛm no so nnora na ɔhyɛ sɛ aberanteɛ yi, ɛwɔ sɛ metumi de wo kɔhyɛ mu paa na ɛtumi yɛ adesuadeɛ ma wo mfɛfoɔ no a wɔn aka akyire a wɔn no korɔ no akɔ akɔyɛ wɔn adwuma no. Enti wahyɛ ɛɛ ɔnkɔda mu abosome mmaako mmaako 23. Na aberanteɛ no, wohwɛ mfoni a wobɛhu sɛ ɔno ara ne maame nso ka ho. Me yɛ ba bɛbisa sɛ adɛn ɔne maame yi na ɛkɔ dam anaa ɔmo kyɛ afa anaa maame no yɛ hwan? Ɔmaame no ɔmaame no ɔ abɔfra no kɔ borɔno no a na ɔmaame no aba abɛgye maame ataa na waba abɛgye nneɛma no sɛ nam a wakɔ akɔ awia yi maame yi sɛ wɔtwe bi ani na ɔde bi yɛ abomu ɛsɛ yɛkye aberanteɛ no koraa kɔhyɛɛ sɛs no koraa no maame no de nam no bi yɛ aduane brɛ aberanteɛ no wɔ sɛs hɔ. Ɛno nko ara na ɛte ahye apolisifoɔ wɔ mu a agya wɔn kyee maame yi de baeɛ. Na mmom maame no deɛ ɛsiane sɛ ɔyɛ ɔbaatan na ɔwɔ mmɔfra nti no, yɛafan no. Kɔɔto ahyɛ no sɛ wɔntua 1200 Ghana cedi, ɛnte saa a ɔba akɔda mu abosome mmienu de asom aban. Na mmom aberanteɛ no deɛ mprempren ɔkɔyɛ adwumaden de asom aban abosome. Caleb ma yɛn ase na yɛmfa wo nsi ha ne wama no bɔde fi nkwanta ɛba eti wɔfa eyi asɛm o nti woyɛ ɔbaatan na ɔba de nneɛma bi ba fie a na wayɛ ahwɛ yie paa. Ɔbɛ korɔmfo ɔbɛtu no foɔ no. Ɔba de nam katen ba ɔno a ɔnyɛ adwuma wɔ cold store. Wɔntu no fo so ho. Na nka ɛbae ɔho ɛbae yɛ pɛ so ka wɔ wɔbɛyi wasɔ wɔasare da koma polisifoɔ anaa polisifoɔ mpaatwom ɛbɛɛ korɔmfo ma kan mɛtu no fo a wɔntie nti mongye no nti sei. Na wɔ no ɛbaa na sɛ nti na mbɔ ɔn ɔn mɔɔt ogu ayi no mu. Mɔɔt ɛnti na wagye paadi yi aka ho. Okowia na abrɛ no maame bi ano ɛne paadi ade nyinaa. Oh dabi akora no korɔ no ɔtan papapapa so ho. Ɛnyɛ ɛnyɛ ɛnyɛ. Ɔbatampa Travel and Tour Express Consultancy na ɛsɔ mu ase, wopɛ sɛ wotu kwan ahotɔsoɔ wom, affordable travelling paa, Kyerɛ sɛ wobɛkɔ a w'asom bɛdwo wo a no stress biaa wobɛ akɔdu ɛyɛ Mexico, Canada, Australia baabi a wopɛ sɛ wokɔ biaa deɛ mesrɛ wo nkuro akeka nyinaa mesrɛ frɛ ɔbaatampa na wo ne ɔmo nni nkɔmmɔ ɛfa saa ɛɛ w'akwantuo ho. Meka wo sɛ woyɛ abaamua so a tra sɛ wode wo nsa bɛyɛ adwuma sɛnea ɛteɛ biaa Nyankopɔn a ɔbɔɔ soro bɔɔ asase no ɔbaa abɛsoɛ mo na mo nso daakye bi mo nsa akɔ mo ano na korɔno wei deɛ ɛɛtan ae ɛɛtan mo somfo Akua Ntua na mede nsɛm bɛdom Mackerel.